Bossio, Cross Antinage, Nassingay. What a coinate Nazi, Probian Nazi. What a coinate Nazi, Probian Nassingay. May my Crobia if you are on the Cotocoon. May my Crobia if you are on the Cotocoon. Asante Chantio Champ on Fugue. Asante Chantio Champ on Fugue. Asante Sebo, Asante Sebo, Probia Santinade, Probia Santinade, Nassingay. Search the chair more than Nerisio. Search the chair more than Nerisio. Why in the Venas and Christos Penina? Why never yes, a disorder when back Mescapano? Oh, Bina Savianco, baby. Oh, Bina Savianco, baby. A man who tell you favor and may fate nothing. A man who tell you favor and may fate nothing. To the one tough more, to the one tough more, order for the more jump on from you. Order for the more jump on from you. Oh, so in Croyos, Mentie. Oh, so in Croyos, Mentie. As I quite an idea said, as I quite an idea said, I would be a kumrot more jump on from you. I could see a kumrot more jump on from you. As I call free say from no, let me Pharisee. As I call free say from no, let me Pharisee. Assume you know say to me more than Nerisio. Assume you know say to me more than Nerisio. When I am so man cabon punto and Kosoba Ghana near Asantehemaa. When I am so man cabon punto and Kosoba Ghana no Asantehemaa. Oh, Bina Savianco baby. Oh, Bina Savianco baby. Blago Bacana from no, let me Pharisee. Blago Bacane from no, let me Pharisee. May my Gabino Dakoya. May my Gabino Dakoya. Yiadom and the Akobo to more champ on from you. Yiadom and the Akobo to more champ on from you. Oh, Tosca Saman Jakunga. Oh, Tosca Saman Jakunga. Jaqueba about Roger Fro. Jaqueba about Roger Fro. And I'm free from no, let me follow. And I'm free from Poor, let me follow. Oh, Poco more than Nerisio. Oh, Poco more than Nerisio. Why in the Venice that you Poco Penny chain come on? Why in the Venice that you Poco Penny chain come on? Oh, Bina Savianco baby. Oh, Bina Savianco baby. Ah, Senior Jammy, you need more jump on from you. Ah, Senior Jammy, you need more jump on from you. Why might chain come boss maintain? Why might chain come boss maintain? Oh, brains are was a paper. Oh, we enter was paper. And 20 match and 4 more jump on from you. And 20 match and 4 more jump on from you. Bobby Casabrин Pony boss maintain. Bobby Casabrin Pombos maintain. Bobby Nadway, nothing. Bobby Nadway, nothing. Oh, sweat, I made him afraid nothing. Oh, such a bed and me fate nothing. Jean-Pierre Fearful, also 20 votes more jump on from you. Jean-Pierre Fearful, also 20 votes more jump on from you. One who for a man crap was a for a man crap. One who for a man crap was a for a man crap. What's up for this that smoke my dear votes more jump on from you? What's up for this that smoke my dear votes more jump on from you? What's up for boss or boss maintain? What's up for boss or boss maintain? What's up for that way to nothing? What's up for that way to nothing? Radio Cranny probably good for table for the timing. Radio Cranny probably good for first and of tiny being. Oh, Kruba to promote more jump on from you. Oh, Kruba to promote more jump on from you. Oh, Cranny to the Pony boss maintain. Oh, Cranny to bring Pombos maintain. Oh, Kruka Konadu, nothing. Oh, Kruka Konadu, nothing. What's here from Pru, let me follow. What's here from Pru, let me follow. While Babylon defend match and 40 down Kurabunga. Oh, Babylon defend match and 40 down Kurabunga. Oh, for Superman Abuni Abunga. Oh, for Superman Abuni Abunga. What according to a for Frubunga. What according to a for Frubunga. What's the Quatana was a friend pointing? What's the Quatana was a friend pointing? Radia Chibo for Potato Dropias about singing. Radia Chibo Potatoes about singing. Let's go for no sense. I'll coach more jump on from you. Let's go for no sense. So coach more jump on from you. Oh, Tosca Saman at Jakunga. Oh, Tosca Saman at Jakunga. Jaqueba about Roger Fro. Jaqueba about Roger Fro. Enough away from no, let me follow. Enough away from Poo, let me follow. Walk running Nadia. Walk running Nadia. And you're boy needs more jump on from you. And you're boy needs more jump on from you. What you have been saying, Jakunga? What you have been saying, Jakunga? And Ranch Penny Seabos, Yaquam, Aquadman, preferring a nose maintains here. And Ranch Penny Seabos, Yaquam, Aquadman, preferring a nose maintains here. Aquadia can say much more jump on from you. Aquadia can say much more jump on from you. Oh, from any Cresserina nose maintain. Oh, from any Cresserina nose maintain. Would you have a Cresna nose maintains here? Would you have a Cresna nose maintains here? Asia Sokwa, Asia Sokwa, Assume you say to say, Sergeant the Assume
you know say to say so no frɛ on kasa kyerɛ bɔmɔfoɔ on kasa kyerɛ bɔmɔfoɔ ɔpata ko kyerɛ ko agye ko abɔne bo ɔpata ko kyerɛ ko agye ko abɔne bo yɛmfa nkɔdi abrane bo no se yɛmfa nkɔdi abrane bo no se church mo to adɔfoɔ tam church mo to adɔfoɔ tam deɛ ɔpere makoma so na kɔ amakwa medi awisi deɛ ɔpere makoma so na kɔ amakwa medi awisi wɔkɛsɛ deɛ ama kɛsɛ deɛ ne edemire tifi wɔkɛsɛ deɛ ama kɛsɛ deɛ ne edemire tifi o sefa nkyɛn na afa akɔ akɔ ayɛ o sefa nkyɛn bɛ akɔ akɔ ayɛ ɔhafoɔ kyɛm nyanyini biekum wako ɛsɛsɛ ne tan kwansɛn ɔhafoɔ kyɛm nyanyi biekum wako ɛsɛsɛ ne kwansɛn wɔbi kwan yɛ mbɔ nkɔtɛ ne sɛ kunga wɔbi kwan yɛ nkɔtɛ ne sɛ kunga emi egu akyam tini po biasmanyini Professionally, so I'm so much. I'm so. Hey, me watch I mean to the professionally. Professionally, so much. I'm so. Quaquara chema koi. Quaquara chema bam patachumi subia chrono. And patachmo tea fruit and pepsi and him so much. I'm so. Quaquara chema koi. Quaquara chema bam patachumi subia chrono. And by the truth, but that's so much. I'm so. And so coin it and femia, bro, flying it and femia, be more friendly. I dare a bunch of bonnet pafracon. Every time you pep so and so much I'm so. And so coin it and femia, bro, flying it and femia, baby, more friend, why I dare to put up a fracon. I don't have to pep so much. I'm so. Yo, single to a uncle to a broke to acquire and see at medio. Yachamotinibo for Homa. Auntie Chave and Pepsi and so much I'm so. Yo, single to a uncle to a McCall and search medio. Yachamotinibo for Homa. Auntie Chave and Pepsi so much I'm so. Yankuman near the water, then Chafur and Chairman so. Then Chama quarter and Pepsi and so much I'm so. Yankuman, ya do than Japan so. Then Chama quarter by Pepsi so much I'm so. Eh, bitty, I didn't brapate, I didn't my Chamanich with you do. Miss Matete China Pracosa. Why not me watching sweating so much I'm so. Eh, bitty, I didn't brapate, I didn't mind Testament we do. Miss Matete Pracosa. Why not me watching sweating so much I'm so. As soon as Naj man pronouncing, I see if I back over the Tibido tips sweating so much I'm so. As soon as Naj man pronouncing, I see if I back over the Tibido tips sweating so much I'm so. But think Papa you Quadukunamu of Tiap, my dear boy for a drama, a chimney boy for Usu. Also was sweating so much I'm so. Think Papa you Quadukunamu of Tiap, my dear boy for a drama, a chimney boy for Usu. Also was sweating so much I'm so. Also, Sonia and Pim, Coffee Slampim, and in crack with your Pepsi and so much I'm so. Also, Sonia and Pim, Coffee Slampim. I didn't crack what you're so much. I'm so. Maybe I second my son of Braco to a cobra for him Quanta. Aquasica 7 Pepsi and so much I'm so. Maybe I saw one of my son of Braco for me Quanta. Aquasica 7 Pepsi so much. I'm so. What's your name? Whatever we sweat him so much I'm so. What's your name? Whatever we sweat him so much. I'm so. I say, oh, Kumboy son, where did you fear? I say, oh, Kumboy son, what did you fear? Come on, Potachmo tear for what's if once here. Come on, Potachmo tear for what's if once here. Oh, cheer for them and for them. Oh, cheer for them and for them and nothing. We have a say from no them fancy. We have a say from no them fancy. I say, more than you. I say, more than you. Pretty abuano. Pretty abuano. All for Major Diamiju, Major Bra, Major Deba Bra for Bano. All for Major Diamiju, Major Bra, Major Debra Bra for Bano. If you can crobbiats in coach more champion of Finging. If you can crobbiats in coach more champion of Finging. Yamoto Bambos maintain. Yamoto Bambos maintain. Obokupen na Cabadon consume more champion of Finging. Obokupen na Cabadon consume more champion of Finging. Safru Poquat and Argentina knows maintain. Or Safru Poquat and Argentina knows maintain. Don't grab me grabbing me. Don't grab Ramsey and grab me. Don't grab me grab me. Don't grab Ramsey and grab me. I appear and you from Koya when you grab him, grab each more champion of Finging. I appear and you from Koya when you grab him, grab each more champion of Finging. Actually, my dear Pia could see Pona knows maintain. Actually, my dear Pia could see Pona knows maintain. Quadio Kunto more champion of Finging. Quadio Kunto more champion of Finging. Exactly about Croydon Frau. Exactly about Croydon Frau. Sarge for Frank no them foul. Sarge for Frank no them foul. Oh, Sarge for Gunyagua singing. Was Sarge for Gunyagua singing. Oh, Crescent in a date and a singing. Oh, Crescent in a date and a singing. Go through better to be for Gunyagua Sarge Chimera. I never do back with your friend. Oh, says
na kanya tifu chmo jump on from you. Oh, safe na kanya tifu no ao. Manhyia kotokofi ada etosonso afimu enene ekoso na Asantehemaa dot yechi ada edikan nie ye wo Manhyia kotokofi yewura krobe Asante kotokohene otumfo setu atenase sade da ade bia koso no kotokohene trase se ya ade hye bechia no na no mabechia enipa pie so a omu free chirichiri benche ye bechia kotokohene na omuma yewura ade tochi enti ene so saa na eko na minua emrante wo faase e wa ha mene no ne ye bedi chiame e wo dwumadi mu emrante memo ade tochi ade nto di emo akwa ababi nso ya nua minua ade a edikan wo na Asantehemaa dot ye chi ni ede ye na abeka kire ye sonso ye be ne da ene de etwamu no ho minua ni for me da se de tia ne se ade eduru ho no mo a sebe ya na akane no e wo se de ye no na ye hu se nananom nyina twa sika hyehye won ho ma ho sebe eburu sebe so ye fe e ma ye hu ne se ye gidigidi fa ana asibi so wa musu o se tutu badi akonta ira jamanta mja so wa mnesu ajai mja so to mu esa se tutu mu bi na oba wanua adimo adamo adangaji abo para compinting o se tu jam pinting so to mana patutu o kru paje no ti ai no ti mu kamfra fra we yes bam no hwase ma no pɛ nanan wa me kwa ti bɔ no ti bɔ ni nkra o da so e za to o do me bimro na do adan o se tu bam kwa o sile kwa o we yes me kwa to asuom ama so
so me aka suom. Osubidie. What can tankranchi boy for to be at him and him. Opposite was it was yaw. A banyan siapamu. What two cantama for some medic masam. What's that too? For now, come make a number quadre. Come fra. One baby at Tavon. Much more jump on. Anka du Johnny, I'm my friend in Penny Quasia too near, and was said to das ye boo for Bano. O Tim Franfo, I would have been Franfo. I chili be near Cradania Cradacojo. Was that too? Would you have Franfo and the Poco man? I'm not afraid of saying I don't know. Abrafo apai no wawie. Sabri opani obegina ho ye otumfo protocol officer owura sa ahene obegina ho de a na atitire a eba kotokofi a obema yura de toche no na obeda wo modi akire otumfo achiame na achiame amakwan ama wakochia kotokohene ama na de toche said de bia ye no eya na Kumasi Metropolitan Assembly anase Rites Asantehemaa regional minister ene abambofo ena wo motedi kan enti ebehwe se ebekọ no saa KM major owura zuba ewo ahanom owura zuba ewo yentem ha ti mehu no ha mehu abambofo ni nyina mu asahene wo ha Asante regional police commander ewo ha prisons penny wo ha fire service penny ewo ha ena asojafo nso sahene nso ewo ha Ninforme da se oze na obisa Akwasidae se de na opese uhune se Akwasidae ebeye na de tie ni se yedaso ewo eye dotiye ni mu sanse enne no ahofade no eye sebe ateche ampanifo beka se ateche ye kan ateche se ye beka na se ahaban dwane anase ye be frantuma ani dum na dotiye te se dotiye enti enne no nya de se wo be hunu se nananom fa de ne sika bobo honom ne ade bi ade ne de de ya ye bedi nanso enam se birichi abo kotokoman na sebi eburu sebi oson ade nchen so ne asi na Akwasidae mo ne enti no na ye da so wo birichi ebo na mu a enti ne no hunu se Akwasidae no wo de ohwe afade no a nananom dodo na afade ne ya ateche ekire se ye da so wo dotiye nim a da so ewo enibre nim nanso Akwasidae ne de eye de ne a na ewo se na mamenkai amomfo oman no se we ka ho a Akwasidae etoso enson eno no enti na ka Akwasidae mienu na ya de afenyo ekọ ewiye ewo akamfo asra na no eso sana ubisa na eti yewura kotokohene ene tie adwamu ya nananom atwa ne ho ahia sebibru enchekra etitire ne ani ntre baaye ebechia yewura amana de toche ye na Asantehemaa doti wie ya ode na Asantehemaa nipadua kan adote no Akwasidae edikan ewo na Asantehemaa doti ye chi no enie omanfo ye mamakwaba opemiso TV opemiso radio ugusu a wo hwe ye na wutie ye mamakwaba bakotofie ye mamu nyina de toche enchekra otumfo protocol officer owura sa ahene de atitira eba ye nidin beto otumfo achiame anim na achiame makwan a wakochia yewura na nanom nko amanhia akotokofie ma ye de no na de tie ne se so boduam yewie a wodi abotie ne ntobuase ne brebre kuma di nkra kwadwo
Yawada. Wa wo chia me putu akwa. Kwatwe brafo. Enso wukuni yawada. Ena edinkra foforo so afenam so akire wo. Yawada kureya. No abrafo na enso ye kan ho bi. Entim jakali. Sesa ne man ko boni feyi ase akotoyemu. Kuda pa ekuo yawada. Okochi anye san. Na abusu eni akọ atọ. Ena betu broni di anye san. Ona konfa na chewe bese ayefe na komen. Prugu wo man ni fifiri ye di ye gina ye. Na kuda pa ekuo to sumie no yi sika firi soro. No de she bra finyam nsem. No otwa tire. Ma konfa na che sa gi tire si so. Mani tanosuo no me bo ka che de tanosuo ano. 19 kwansin du mienu. Was my brain poem. Ana abre po kase. Oka na sem to wo se. Santen bedi ntu okura wota na maninka trim manin piem firi wano. Santen ni padua wota na maninka trim manin piem firi wano. Na se no ho asem hye otiri ma na sika dwane gina ye na aye no me efiti to odoma nkoma bo ade nyampanyini penso besi ne okochi anye ni setu edi enti na nipa ni bere wo abro ni kokko okura ni bro mpempena ne sika dwa kofi adawro manti ene nipa ni bere wo efiti amane ni sika dwa nhyehyɛ no untu bi ntwere nda ena hunyi bi so mfiri mu so da se bi mfiri ni maba so woni santen bre ni befuru dua mani ni kanfro na nyansa po hoyi ese na obanyansafo anim sika dwa ho bambo eso ni kontonkro ru anim o se tumi bo de ntumpa na aprede na mentia na ore chechirefo no wan ene ko dwoba o kanfrafo Je ko wa kusingen. O se twe kusuwan watch mo champion fungen. O se twe kusuwan woni wa o. Otumfo brani ena apai na wie no bema emu nsem no yenka ho asam kakra o hede sem efiri mu ba no tie ne se onze na o ka asem bi se wose mabre epoi mu eno ne abrepo aha ohene san ne ahensan krobia Asante kotoko hene se tu na mani nsem a wodi ye eno na ya na ohunu se abrafo no ede ebe no ebra na bruni mankata ha Asantehemaa na jifiri jina ye na woche ni twa so bodue mu na 7th Akwasidae na regional security council mayor ahene ena abo wondin amrado ohwe Kumasi kropon badwa so ne dikan Asantehemaa mu prosi commander DCOP Emmanuel Teku Jotu anoso ena yenuan mabambofo nka ye ne ye ne di so sa me me madama ene Akwasidae mfo aka chefo a wode krei ni puntuo ne kanko ene ne nananom bambo ede ya hye yensa ena yegina manimi ene Akwasidae yebaya yebaba beda yerwase dwumadi odi maye ni nhira ene na kwanche yegusudi yeda na sene yesa ba besre ni nsemu nhira de aka ye nim ne doso ni nhira eka ye ho a yebetimi aye ama Asantehemaa agina yi yebaya otumfo acha me madaroma yekura ensem snap pentunsia brandy pentunsia whiskey pentunsia yeba bo mu ade acha me bo mu ade tumfo akache fo bo mu ade ahenka bo mu ade otumfo abo afo bo mu ade kwadwumfo bo mu ade tumfo tiniye fo bo mu ade echemne intahra bo mu ade phantom from fo bo mu ade tumfo photographers bo mu ade woni ocho tumfo video bo mu ade tumfo bambo fo me security bo mu ade ene odwampa otuadua se yeba yabema yera ade toche na yebei mene tumfo akache fo mo hweba so a yegina rex ekanemu ena yenam na wose tumfo akache penny
Santimantem so for Honorable Dr. Afan. Amako hene odi enim deba. Na so jumede bi service almost original commander waha commanding officer da won fa no enche otumfo on so jumede a obedi enye sompa na fen mo nyamhye emre asa my tu fa chairman na yeba ya yema yeba ni Asantehemaa ade tochi de ma wo nti no muti baabi dwuma wo di hye wo nsa wo mukusu di enkoso na di mpuntu beba Asantehemaa Odaroma nana no whisky pentunsia dwampa otu adua kwadwom Odaroma echem omunyina Odaroma omubo ma de kan ho eburu na mpanimfo adeda no nyina na oda omwadi Odaroma ede kire yo oni na pamfu ye mpire Nyame de ato n'animu no enti KMA Mayor Kinzuba ono na ekochia yewura kotokohene one otu ochia ono na echia yewura otumfo no amrado he kumase kropon badwa so wawie Asantehemaa mu Prose Commander DCOP Emmanuel Kuju enene ne nan IGP born abaso efa dwuma wo di wa Asantehemaa mu a yetumi achi kaye ni nyina eka ho na ono so diso no pani a ohwe asrafo dwumadi so ewo importem ha ono so na ekono otwa kotoko hene sa Pruse frise yewura de oye sahene kotoko hene ko efata ese efata afi mpanimfo nka ye ka ho no na echia yewura kotoko hene no ade bia se ya na se bieburu ekono Asantehemaa ne nso no ene ne mmerebo asa wo ye srafo wo ye hwan wo yewura kotoko hene na se bieburu osmo no nti dura de a na omo bechia kotoko hene ama na de toche ade toche no osere nhira bambo ne kwan ho san ma wo ho na wa ma yewura mu ene yo ene wosom minua Odaroma wo hwese de regional otumfo na enso na akochia na owura amankwa regional police commander Ubidika nanzena division commander owo Manhyia wakoji na home na mayi IGP ayi ni pafufro aba na owo KNUST enti ewo Asantehemaa mu he ya asi ombegina ombehwe Manhyia division so nidin the chief superintendent of police Hammond Frederick Hammond me yina
Otumfo. Eso bro, Adarama said the principal was saying no. So nana nche bia na pena owo menhia yi ni free ha. Fe ne do nana Hammond aba. Makwanye yi so eyi na chiro Adarama wachira no so the be na adwuma wo ye bibia. Ura Hammond a obeye menhia divisional police commander. Akane no tech. Prosi Asantehemaa principal ni agina ne nchen e na wo chia yura kotoko hene. Monhya ne so se Asantehemaa ne Ghana mayimu. Adwuma bia ye be yu obi se kandini no. Agye so odi kan ba kotoko hene ho be chia yura. Je ne nsam nhira ne kwa ho san. Ene afutuo ni akwankyere na odi akoye adwuma ntimuhu ya enya nwanwa. Yesire nyame pama no ye se ada beto ye nso ama divisional commander abrebia nso no se yetenase eye Akwasidae anase dwabo bia mu no a omaimu kotoko hene yetenase a omaimu mpanimfo ne yetitire nyina no obia ba na wabesere nhira na wasan de akosa nete afufu bi nso ba yuranim otumfo protocol officer abo onum dinti momenti Adaroma nakoa akosa na juma efo mpanimfo a omoda burst energy and crime na Adaroma bibi sankrem enti mpanimfo no omotukwan nti omoye ne se ye safety manager Mr. Andrew Jemfi one ye driver omomeka me ho na asede esenka omoba na omni yewura edibedi ade no yemfa emra na nyame ya omadom na omokoba omaba na omaba be chia yewura nti yewura cham ye ba ya broninsa pentu dumienu ena doko nso so create aduonu ena nsuo nso so eno nso adaka no aduonu ena ne otumfo bo mo ade nso so wa ha no mo a omo se Adaroma yemfamla na ewia omoba ombepeda no abesra yewura na eba ya boss ya manu didi no Ira meso ebru said the onana say no. So Adaroma wa onana akosa boss energy oni panimpa oda no. Se nko di animu ba ne no bedi ade dumadi na kopie baabi. Watu nana no said there be munikan na monko oni me nana ni ade me ameba me di akire ma be chia me nana. They said ne watu mpanimfo yi say omomra memo ade tochi. Omba ya omukromu se broni sa pentu dumienu. Adaroma doko adaka aduonu nsuo adaka aduonum ena Adaroma obo mu ade. Nana no ba ya de omu se nebru. Otumfo de mase. Kaye no Ghana ha nyina Omiempre boss foye. Yempre wanoma. Yempre boss foye. Bekuwa ehwe edada Ghana fangwa horo ani boss toyela omo pani antumi ama ena wasoma ama wo mo abisi na 9 to mo bae a omo nantese na yura chiame de tu dwa no enti toko hene de Ghana bibia se bibru Asante mai sabi buru sabi so kotoko hene na ne dia enti se obi betintim odwuma so obeye den ewa Asantehemaa mu a na eye sabi kotoko hene na Adaroma ena wama obaabia ma watena enti se koduru se Akwasidae wukude anase se dwabo bia no a na esese wo ba santene bi ba yewura kotoko hene na no mo ewo New York omo nso na ato santene a se bi buru wo mo ba no yeka se Asante de eso tre ekowiase afa na nyina yeka New York a America abrochimem nimfo de te ne se won se Asante ba bi Asante beduru bia no woyi ne ho kyere ena kotoko se so ma wuru afiri ukuro hena ban ba o yira wa adwabo ase ye de amane ne amamre ene tete yen enti enam se ye de amane ne amamre tete yen ne ba bia ye betu bia no wo se ye dan ya amamre na di ayete se Israel ni wo ye ne dan ba bia obeduru bia no wodan so wo so hu se wo ye Israel ni sa na Asantehemaa no enti enkoti Otumfo chairman Asantehemaa of New York. Hereby
boa me sie yenana ehema he say ye kwan yesre no ye dwuma mu no emre no aso enti eba ne abekra yewura na yakọ ne yakọ akutua ye dwumadie so enu tina ye bai yewura ye ba so yekuta yensem snap mako ensia hani absolute mienu tumfo bo mu ade enso ewo ya ha Mira mi so ebru onana no yi sand former won New York o maka ho abom aye ba kwatiku adaro my ba say na him ada ne benkum so o mobile de eso mo ye bi o mbeye fi na aduru say o mo ya ahobo akọ enne watena say ada o mo so mo ntimi ntina o mo ba be no adi ade o ba ya nsan hodo yi eyina de o mo no edibedi ade no afi o mo bo amu ade enso eka ho say de onana no ese no nebru otumfo odemase Adama wabambo for the eka ho na ahema de eka ho otumfo henkwa de eka ho otumfo achiame de eka ho na adama wa mu de se de onananom se no bo mu ase na ewura nshaw Nananom, Mommy Empre Ashanti Union for ye. Yempre one man. Yempre Ashanti Union for ye. bo mu ase Yo, enti said ye di kan kan no otumfo nananom a ewo New York and America. Echre amambra omukuremu efe papa said you be a kwa okra ne mame ana ne papa no ha kotoko hine nimu de ni gina no nya de ketwa kra anti ohu se ne nananom ho po a na che se enti na ye frɛ ne sɛ wɔyɛ wɔkyerefo ɔno no trekrawre ne brawre ngoma so nti sɛbi eburu sɛbi ɔsɔnsɔ hunu sɛ obi ba na sɛbi obegyina yɛ wura nim na hunu sɛ bi a ahosuo bi kakra wɔ hɔ a mene no tumfo chia me ene mi gyina ha asem kasisi wo fie ha na emom na metu kwan nti mete se na ya dan no na mi se me ba na me besom na mi be je me ne na nshran so nti me ba ya mi kra snap pentu mi kra wine adaka baako na mi kra whiskey single malt baako any Hennessy X so baako any otumfo we mu ade nti me ba ya me asemene Miso bro adaroma onana idie Dr. Pani efia ne na entiapa bibia adaroma obabeye na no die sie adaroma no atia ne na achi no oni ha ya me adom odina bedu ose ne mewura atena si dia da mintimi ntina me be mewura de toche no hu se me wo ha nka mbeboa bi ene oni obedi ada ose okura ne nsem bro ninsa pentu adaroma netherberg adaka bro lebu strada whiskey strada na obo amade said the onana said nebru otumfo do was papa ko na yire nshraw Nananom, Mommy Empre Ohina na doctor ye. Yempre noe. Yempre Ohina ne. Mrs. Sharon Didi Padi. Dr. Penny ɛyɛ ɔmampani dada akofo ne Dr. Penny na ohunu sɛ ɔbaeɛ a ɔno nso ɛne yɛwura ebidi ade na ɔkyea ɔkorɔ no saa ne teɛ pɛpɛɛpɛ yɛkɔ so ɛkae mo sɛ ɛnɛ ɛyɛ ada a ɛtɔ so nson akwasidaa a ɛtɔ so nson aka akwasidaa mmienu na asante yasra na no yafe na yɛde akɔ akɔgu otumfo chia me
Area we me by a mamba no boni. A dear to yena naini no. Na domino dosu. Enti me no. Ene meni nti ene. Anya me adomot na ase no. Ena me ye my dream say. Me kra me nsem nsuo. Cartons 10. On fan jojo nepo. Na onya ahoden. Nonko so. Emfa ni sunsu mumbo mene nkola ni medwuma ho bai. Nti me bai ya. Tina. Ena me mana de touch. Odaroma ona na idie. Eda odi kan ba ya so na bre wa de ni ja prekope nti ofa se na sebe ne papa ne prekope. Na de ba yi odaroma ekwan amama wantimi amachia. Wo se da bi me na prekope ene wa tran se ada meko na kakra me wo makode na di a kire me na. Baya insu adakadu odaroma wo se de fama awo ba yin ne bru. Oguso bompaye sri nyame pade ma wo no sro so wadaroma shirado na wadaroma bompaye mo nso onene ma no ye wo se ne bru otumfo das pa Nananom, momiempre ohe na na ye. Yempre noe. Yempre ohe na ne. Krobia Asante kotoko hene ne nana kokocha na waba ononso ne nana ebedi Dr. adesa Abdul ne Karim tie Mohammed, Aminatu Abalak. iti se wo hunu se ene eyade na se dodo no aba na wone yewra aba bedi ada na ya mane ne amamre ekwan so saa ane ye no utie se de eye kotokohene nana no eka ye na wose ebra na sabe brichie bo Asantehemaa no na wontimi enya kwan emma afe na sabe bru yewra atenase ti afe no wanya akwanya ono nso ne yewra ebedi ade sabre eye tuarek fo ono nso ne yewra eba bedi ade ha ene ono nso so sere sabre bafo sumankwa he ena ono agina tuarek fo anim eni je ohene enim nenne ojina sebeya one yewra ebedi ade ochire na odi achire achiame na sebe wo mo so ya to yewra enim oso one yewra bedi nkra na wo hyira okwa wonyamande bosu baya doko nakadu nsuo so nakadu wale bakra yewra mira miso ebru so de bafo nsumankwa nse no so odaroma nije tuareg hene ne hema ba ko adaroma o man bi si na nan ebra na hema sabi odan bi nkum so wabetena ha datu no afi no ya ahombo aso woko adatu no dia odaroma ene no beba be no adi ada be mu ade tochi ne se ne oni na hokanfo nyina ba obaya okura ne nsem nsu adakadu doko adakadu odaroma tuareg ba penna na hema obabesi ohene na nan no bedi sabi na hema enda no said you say ne bru otumfo de mase Nananom, momiempre nije foye. Yempre wonume. Yempre nije foye. tuarek ohema wo nije ono na sabre okwa ode ensa koto nsayem na krobia Asante kotoko hene ehira no efri se abrewa kra ya okọ breman ane waba abetna ha no na nyina enti tuarek pania wada omonso ano ewa Asantehemaa mu ha ono ne di animu a one won nyina eba ya ote se bafo sumankwa hene eyi wo mu ede ya kire achiame na achiame nso so ede ato yewra enim ti madaroma tuarek ohema wo ni je ono ena mo hunu se okoya yewra ehira no na owie no wode akwansere etoa so se sabre wa beye bibia wie dia
ɛne na wɔsrɛ kwan na ɔno nso so akɔ sɛ mɛkae atiefoɔ a toarekfoɔ nyɛ nnɛ nko ɛna wɔn ne yɛwura abaa bɛdi adɛ bɛɛ memfa no sɛ ɛnna kakra ni a yɛyɛ sagranti muhu sɛ ɔmo nso so ɛbae a sɛbe wɔne yɛwura ɛba bɛdi sɛbe saa berɛ adɛ anaasɛ sagranti a na saa berɛ yɛdi aniberɛ mfie wɔ ha aduonum a buroni ne yɛn ɛde bɛkyerɛ kaa so wɔ Asantehemaa mu no tuarekfoɔ yi ɛbae nti sɛ ndɛ mo hu wɔn sɛ wɔwɔ ha no mu a na sɛbe ɛnyɛ nwanwa sɛ wɔbaeɛ ɛsiane sɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa no adeɛ biara no wɔn wɔ wɔn ananmusifoɔ wɔ ha a aberɛ biara wɔn ba ɛma sɛ duru sɛ adeɛ kɛseɛ bi anaasɛ adeɛ kɔ so ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie mu a wɔn sɛ wɔn nso so ba ɛne yɛbɛdi adeɛ na saa ɛna teɛ pɛpɛɛpɛ. Unya no babia Manhyia kɔtɔkɔfie mu Opumso Radio 104.7 Obrajanie o setutu ya
Nafia Prehine Strada. Asantehemaa Pentu. Additional Manhyia Pentu. Kotu Nahima. Kotu Zone Consol Strada. I have 5. Continue with Pentu. Nifa Strada. Adonte Strada. Ankobia Strada. Mare Strada. Ukoso Strada. Chame. Chame Strada. Regional Minister, Regional Security Council, Strada. Post Energy, Strada. Master Ranch and Mabawa, Strada.
Nana ya dance dance you. Na sebi buru sebi oson na yede ade no eba awiye se de abrebia ya na ye kan no hunu se samanka apagya ne mu samanka apagya ne mu pe na yewura soso apagya ne mu ti sabre yede ade no eba awiye ya no Probia Asante stop Esesa every mu eti sabre Probia Asante koto hena pagya ne mu e ma worem fi se aka Akwasidae mienu na Asante yasra na no ana yafida no na yede aba ru sabieson na Asante yawura yafimu asa pepepe ena etie kotokoyene apejane mu Probia Asante kotokoyene amane muso se kotokoyene sore na wokwa na se opie na woba uhunu se eye samanka ena edikan eba no ai na afe niema aka hello na Probia Asante kotokoyene asoso na nanu maba yina ase buguswa 104.7 Opso radio ene eye Akwasidae nanu munyina eye omunyina ebai dodo na sabe eje die oyare sanse Probia Asante kotokose yeswaya na yaswai ayi yare intante
na ya just say adento ye ade ento di Asantehemaa na ya sere empuntuo e de ama Asantehemaa oswa esre se enichie a ede enichie pa eba a oman no beye kase no oman na peja ye beye muso ni asan de ananom adaroma Yiadom and Eddie Sabre, what to say, and and air car, Eddie Crobias and Ticopo, and Eddie Bunyan, 104.7 for radio or for YouTube on Susua. Life. So, Obenya a plan of Conso Radio. We are saying Afanena, Unyan Babia, a Manhyia, Kotokofim, Sabre, Probia, Sante Kotokohene, or Chile Akroma, or Manimuso, Probia, Sante Kotokohene, or Chia Cromano, or Manimuso, or no, or take Brewery, and the Brewery, and Womaso, or Manimuso. Sabre ya de ade aba ewiye ade a etoso enso me menemo ekasai meeting ade mrantie kofa se atman komasam ubenya ye echena nyankopon ya adom a hia yan krobia Asante kotokose se wode wonsa ekoka aberewa enana ote adman komasam ote emani sam ote afisam ote abebuo ote kasabebuo eti Sabre yadi ni nyina aba ewiye nyankopon eya adom a ene ye nhia eduada 104.